Matable. Akwa baby. Ya Amira. Oma comfort. Ohene. Sebi bu sebi na don penny say odi abo na to di mu tree ya we wani. Da bida. Se bre atwa mu anche ya me wadi nkomo afa. Madishi ya uti wo mu group okesi mu. The time na. Hame. Se Debbie, na me mfrɛ wo. Mpani so pusu mu mu atene kankan. No kwasem. Me mfrɛ na me musa se de ene masi ko se, wati obonka. Ana se ene ma akose. Me da Amira. Me nkwa me sempa. No kore. Sade o kan. Nanso sabi buru sabi anyado. Anu ntina mete asone yeso. Na me hwɛ se pepepe yo ne yie ebeto yi. Kusi se enam so ma ye hoani a ye de egina ho ma wo mo a gina ho ni nyina ne nso egina ho sese bibi tu wo mo mpo a entemparara me hunu de asie enu nti nananom adaroma ene odoma nkoma adaroma bibia nsi na megidi se wo mo ho nso ayeyie Mbe bata be enche miwura enche ibe hunu ya de hye nanim misro otomfo obo baby kwankwan na ho hia no kwasem se dwan kra na obetwa edu enum na obetwa ama bibia sisi na kwa so na omotimi aba misro dome na ye mame mani age na mani aso se ene wanya nu ho na opese odi yi atu yi senti se bibia ni nso a metia wo na so amahu se ba se me hia bibi nso a wadama so mo ho ye na nanom adaroma omu didi kama bibia omu ho ye omu ho dendenden na me wogidie se enche America kra bi akai ni ye benya adansidi wo krim wadama sabe kusu nyaka wo so adoto dasi hu duwa mu nsem dasi brumira na dan wo dasi brumira me ya wo si yempu no kwasem me ya aka ne sa abate ne mu yire ho na to mo nkyene ne nko ne yo ene mira me di ba ko bitwam enche na akwaside nso eba itwase na ano de na fie twam no enema ye de ye oye no anso na nan monisa nti eno no ewo se yetimi esipo bi na yesi nkonwa wo ho na yehunu ekwan potia ye de eno so befa so nti wa hwe enema ben na opese yesa de kan miwura no de mekane wa merepam no meheda aba kosi se wo se mekonkonwa dem na mekɔ nananom anim na mehunu de bɛmo makoma atɔ mo yem na ne yɛtu ho anama wadama pia ho ɛne menya wase asiburu Wait. Echankro senya wania wa mabesewo. Abesewo wa mabesewe. Abesewa. Oh, Atuma. Hey, anaga kafa. Essa menina me sumi mo afi. Kose. Menina me sumi mo afi. Kose. Ede. Oh. Ede hu me hanu ma feli ni wuo. Na me de asole aba betena no mani hwancho. Esi me fi bibia ya amodi. Me ya me kai pefe se oba wowo. Otu pa ka kire me se ya me nhwo so yi. Amemu adiyum nso so atwa ma nsa ba kofu ye bi wula ha mes ne hanom adaje de adaje bi ni bi ma be ye aduane amma kokore di ne se na mete so woto nkrase ye mfra mi na me se jabdo kom de mese na me se mi bo hwi na me fa bufuo bi mesi buso e na ma fere ya kasa we de fere ye na me si hanom nya hwe mi da si pi so fufu wa kai mi dina ye na amekwasem ni se enya no potinti na musuma mi afre o sa akomo ma ye boni bia o dabi we de o nya mo so aminim se o ba wi aduane na wi ansa na di komo na na se be di wi ansa na ne se de me fiti ase yi de
Mamemfa banchi n'isi so. N'isi so a ehu nyinaa ne yedi nkɔmɔ. Nsa ha na banchi na hwene ne se ne banchi abade. Ne ne chia. Mo nam bi kura kodo no. Saa. Ɛyɛ hura. Oh. Ne deɛ ɔtwe mutan ya. Ene ne do bɛkɔ kwansɛm. No. Ne food si so a. Me ba cho you. Oh. Pata ko je ko abogo. Nanaima, I want to say. What about you? Me ho ye na usoi. Nana no mother Roma, nso me ho ye. Da bo ade ase. Mehima. Anopa ewu mumi a. Eye boko so ye boko. Na no me no bedi nkomo. Mother Roma ma hwe ni mu a me nyanti mu ayi bia. Ana me se me ebo apia, na ma bebi sade eko. Benkwa mesempa. Obatiwa. Enti wuji di pa se hwan ba. Na yede ne kwa be yiye. Wo de wo ahwe. Ye kure. Kwaye ni nnuye twa ye ho ahia. Baby omo kono nso no. Omo nkonsan wo machima. Enti wuji di se hwan ene ye kase wo nkwa wo beko. Sese ye kure se wo ahwe wo wani tua. Nti se hwan pa ene betimi agina saade we yanim. Hwan ene be ma ne bako. Nti hwan ya no de obetu ne nso na gu asesa ha hyem. Nana hima. Adaroma. Se yetna se ye be ye nhwe han ya ye kuro yi. Wa wani tua de agigi agoduru. Enim se wo bam na wo bodwa na afre kurumafo e de asem wetu ye nim a. Menyi ni se obi benya akokoduro. Agina wani maka se me ma me baby nko. Wa hwe atowe nkyem isi na menum ye nina na yesusa. Hwe baby ayeduru. Enti ye betumi atena se ama yen ya bewu ama kakra no so edi echi ni so abewu na chese ye kuro yi mehima kuro ya san kuro yi bo bi wogidi sese wo bodwa de eto ye nimu a ye nyina ye de adwen be ko benkurum na ye tu saa na mo na ese e fata no tiwa sasa na wo kadia ene mi jama watu hwanamo na yenhwe mehima ujama me na ho kakra no menti ase so ni se kuro dua de mi wom na so de wo beka no eno no mindful ye de ye adwuma enti se wo bes mesre asem nkobo edwa na me mefre wo na betene mu kasa de a ase me ko kasa de wo nse nya de wo beti tiwa nana de wo ka no na me de soma wo se tu ho anamo na wo tu ho anamo a na se omje tu mu a ene no de wo frame a me hu nya me ese wo asem a wo ka no na me se tu ho anamo se we ni tu ase me no mi enu de woni me futufo enti no me de soma ho ati de me kana se mi ankasa mi ntimi tutu sorry fa me chaw nhyese me go ntimi de soma ho ese wo de wo tu ho anamo a me soma ye de eto aso mate na hima do se be yo me da wano ase so me da ase ene na mesre na antie ka mate e kwai da o Achuma. Suma na ni ka sa mi no nkomo aye wo no. Anya sem bia
ehunahuna nanso nokorɛ ne nipa biara wote hɔ a wodidi nkɔnim ɛwɔ abrabɔ so baabi a wɔnka nokorɛ biara no na wɔyɛ sɛ aboa kyerɛ bi nam ano ɔtetɛtetɛ so nanso sɛ woka nokorɛ a wote sɛ akyekye deɛ woyi wo kɔn koraa pii a wonsuro sɛ wodasani bɛtwa serɛ asɛm a mebusa wo no me deɛ wobɛtumi aka nokorɛ wɔn biara kyerɛ me na mbɛho baabi a mede asɛm nso bɛyɛ dɛ ɛbɛto ne ɔhene ntam ɛte sɛ biribi hyɛ hɔ ne ne wɔtwitwiri bi ne ne wɔ biribi kakra bi yɛ sɛ bi a ɛtumi kwaa kɔwie ɛpa so ago bi musuo nana gya sɛ biribiara sɛ ɛni hɔ biribiara sɛ ɛni hɔ baako akokolaa nyɛ dɛ kɔyɛ saa wogye di atwoma mansa nana deɛ ɛma mabusa wɔ no ɔhene yere ntwiwa aba ha na ɔde abɛtu m'anim sɛ ware a wo ne ne kunu to no ɛnyɛ adeɛ a n'ani gye ho agorɔ bi kɔ so a ɔde n'ani to fam din a biribi ɛyɛ akɔ so anaa biribi kɔ so nso ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ adeɛ no muguasɛ bɛba sane sɛ sɛbe muguasɛ no ɛka wo nantin a woyɛ dan a ɛbɛka wo to sɛ wate ase nti no memfrɛ wo na menkasa nkyɛne sɛ biribi saa korɔ ɛkɔ so a na watwe ho ayɛ dɛ afiri ho bɔkɔɔ na ɛde asomdua wɔ ne sɛ wopɛ bɛrima koraa ɔno ankasa koraa wobɛtumi apɛ bi ama wo sɛ wopɛ bi a ɔno abɛtumi asi bi koraa paa ama wo nana gya sɛ mentwawa no asɛm wei sɛ koraa de abɔ me pisa mennim ade koro nti a nana yere aso asɛm wei sɛ mu twan a wɔka akɔ aba bɛtɔ wɔ ne mu nana gya sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ kurom ha no yɛnim sɛ dɛfoɔ yare yɛ mia na mehwɛ no wɔ meboa nana yere ma yɛhwɛ no deɛ nanso so sɛ yɛka paa mɛnsɛ kyerɛ nka kwan bɛtumi aka sɛ me na mehwɛ nana kɔpem sɛ nana yare da hɔ nom yi ɛduru deɛ ɛden ɛduru deɛ ɛtan a atwoma mansa anim ne yɛhwɛ nana tɔ hɔ nom tantan biara ba a na yere ne mpɔn wɔte hɔ no wafra atwoma mansa sɔle kɔbɛpa wo papa ho ɛbɛpa papa yi ho dwale no yɛ biribiara wɔyale da hɔ tim wobaba na metene so na mepa no ho na mekyɛ sɛ mengu nana anim ase mepepa ne baabi nyinaa ɛno deɛ nana yere ankasa o nana yere mbie na no anka hwee na nyame yɛ adom a nana ho tɔ ne kakra yi wɔn ma na ɔsoma me bɛfrɛ me sɛ n'akyi ɛyɛ ne yɛ kakra ti ka mmemiamia no msɔle kwa na jude sum kwa mpamada ne bɛfrɛ me msɔle kɔ mmemiamia na nana yere ni mu yi ɛno ani sɛ mene ne kunu obibi yɛ ɔfrɛ me akɔgyina baabi wabisa me mesɛ mentimi nyɛ saa da sɛ wopɛ sɛ meka nananom tam kɛseɛ kɔ a mɛtumi aka nananom tam kɛseɛ wɔtwa ntorɔto me so ɛsɛ na mmerɛ akɔ asɛ dwuma ma yɛ nyinaa so ama mfa soɔ yɛanyi ma yɛ sɛ sɛ me din nti menyɛ biribi saa da na gya sɛ mo nyinaa na motetee mi o ɛmea mɛtumi ayɛ saa sɛ ɛna maka sɛ sɛbe sɛ nyɛ obi no bɔfoɔ ne kɔɛ nanso bɔfoɔ no kɔba no so wɔnkum ɔse wɔnkum nam biara wontumi nyi n'akyi memehu kwanbɔne biara so na sɛ bi akapinti si gya so na sɛ ɛmeneyɛ a yɛnhu ne wura na abena wie no na ɛtɔ da no ahu ne wura nanso ɛnyɛ hwee wodeɛ waka a wo so waka wode ɛwɔ mu a mesrɛ wo ɛma ne nkɔyɛ hɔ sɛ ɛyɛ nokorɛ ntumi koraa nyɛ saa bɛsɛ prɛko pɛ ne no no ntumi nyɛ saa da na gya sɛ mesrɛ wo ɛne nana nkasa ma no na yere nkasa ma no ebia do bɛhu yɛ no ɛnyɛ saa na teɛ ɛfiri sɛ saa de ne si yɛ ɔhwɛ me ne kankyeɛ ɔbu me ne nkyie kasa na ɔkora wɔ mfie me so mentumi nyɛ saa ɛsɛ mekora me ne nka fie hɔ nom nti fie hɔ nom ana yɛmhyehyɛ atɔ me so mesrɛ wo mate kamene ne bɛkasa ɛneɛ sɛ aduane no si gya so mefa kwan mefa kwan aba yɛm yi ha me kakra nti mefa kwan aba na ɛsɛ maame wei sɛ ɔnyɛ na adwene sɛ wɔgyie mu
I na adwen so dem betwe kese me di si a obetwa ene onyere ne ho won kopeto tonsansan kwato ko ngomuru na afi na kase ye pan ye beba ade ye bobo ba mpo na afi na wuhuru a ho na bepa yi Asue mi da kwa yemue. Asue mi da kwa yemue. Nipa nyima ya emu abe yima ye. Nipa nyima ya ebo abe yima ye. Asue mi da kwa yemue. Asue mi da kwa yemue. Asue mi da kwa yemue. Nipa nyima ya emu abe yima ye. Nipa nyima ya emu abe yima ye. Asue mi da kwa yemue. Wasu abe ya osabi. One side of my man, what crashes in? The one side, and not a man, one side. Ora! Hey! Ora! Nananum! Adianasiai! Enim guasiai apari. Adiana frisa tenya masaba metu payana. Samamba! Ora! Anomade. It's a hair, and you be friendly. You be friendly. Let me ride him. I said, only a corner what them on me, ride them on me who be a. What's your name be safe, bro? I don't. Na ene no why now do I dream bua sending? Penny, dear. You're right. Why? Right. Papa, anyway, dear, you run it. Adam, I saw Gina maintain. When him say, a summer awareness when they decode him. When him say, a brow mammy, a free moon. Na me da me na sanse na odo me woman no me ho a na ese wo frefre me obi kokora no a na mani gyashi nipa na bitimi tumrika di nachi e ko fam no ma bo wini din obetwa na ni na nyo no a e wadwene mu
Papa, I still know be say. Matthew ran Mrs. Yen. Na papa the weekend na ne so ka chem so rewo. Oh, Jabi. Dem se me ma me wa wunti nwo bi na bembam na so ne ye yi dia se me. En fato ho nam de. Papa po rewo. O ranwi. O rewo. Oye dewu. Na se na me ma me efe mu ne dia wo so hwe obi na o mu ho ne se me ma me wotete ne ne. Na ye madwini. Tina me tese wo die ya adwini na ye wo sa. Papa dada. Me dada wagye. Papa. Me do baba kope. Oba waka wo ma me nchen no. Ade ho ye be ma. Na me be dada no akogye agede yin. Papa, o ntemase. Owura ma wasi enku mi se yo owura. Papa won jimi ndo de jimi de me mpo dem papa mi se yo owura mi ke bibia. Na me so me ka kiro se. Aya wadwin na ye wo sa. Adwin na kire wo se wo frɛ. Owura pa me chawa. O bunti mi se baby o won papa wo bre. Adom. Enti ni suo wa asemu yi ho. Adom. Aya wadwin na kire wo sa o. Owa ya me wo bre ko ka tana na mo so owura frɛ me. Nko kan kire na nanom so owura frɛ wo. Mo fanen bra. Ye begunsa. Why? Begunsa. To die. Ye dia sa wo ye hia. Adom. Papa me se mte. Owura o se adom. Nim twa me me hu bia. O se ase adom. Papa me wa dem ho me pia ya no gina han. Tina me ye mo shim no papa me ka no kra me fa ne se maboda me ka no kra chie o.